Theophilus Anani, so the best media school in Ghana there, and a too much multimedia college. If we say a band equipment apapa, a chair for a quadruple ewadisium, any air conditioned room there, a band media law, advertising, camera handling, and a marketing there. And then a location or a Flipper Junction. Fanamba ne boasio, na wankasa frɛ. Na obi andada wa, na memo bi nkasa me frama. Wankasa frɛ, abati bi. Eye awofo ebinom etete wo mo emma no ebusuafo kame akwa se ye giant tete ye pano de ato eye enchen enkane no enwoma na chese wo be hwe eye akwada ebeye no anase se di akwada ye enkane no na hunhu eye ne sa ebeye den so be hu akwada bi anase obi wo school mu se bi wo ye memasem wo ye nyoma bi wa na wo dan suban bi edi nanso enne ye 21st century ye se ane eye ye wo ye modern world mu no eno krompo ana chese enoma eji eye ensemo na dodo na hu ne se awofo no yemfa so bo no ebi emo wo mo ewo kwan a wo mo nam so etete wo mo ema no ehum na eye se de ke nim se nka akwada po de se wo ma me ana papa etete ni mo rom de wakwa pie mo ewo suku mu de wo de ne se wo susu be kwakwa gentiti e pane so se ye mabunu ye nuanu mu ye wo mo ko suku ma nya de sua bi na wo kwakwa kosum wo bi wo ho ma on de oni ma ne so oti suku mu honum na je se time so ye be ka je se ya makwan wo be fie uniform na ehye keke na wode je ne ho me na wode bo life am ehu se aha o asomesi be o ko school wa ha obentin be wo no so wo school we ene wo kono enu nko am ene ade a eye den ehia eno ne mom se wo be ko akwakwa pe eye entitiye pa na wa pe eye nyansa ni nimde de atu ni ti no no ankasa etimi ede abo ono ane bra no ede da bi eno de sesei no abo eye ye mabunu se de jonso abo eye akokomu ni se eye wo mo a life esansa wofo na ja wo mo pe ede amamo ye nhye wo mo su ebiem anase ye ntinetine wo mo ebiem ento ono so wo bo na bra ba na wo bo ne se de opebia koye ma na afa yan koye ama na je se ono so apani ba bi ede afana ebusuafo ene dey video bi aba be piem ewo ya pno so na video no ena ma ye YouTube wo mo policy no enti no yentimi emfa enye den enchemo na no nso nkyere se yentimi fa ehu emfonyin so enye den emma mo emfonyin ne de be mamo na se de be ya wo beti ase no enu nti ena kyese me baba be chichemu ede ama abra emfonyin no so ebedi ehim ewo ye fidie kase yi asoyi na ebusuafo ye video no emu no utimi ho abaye kyese wo she ni school uniform I neatly at mo say abaye chese wono susu wonim dem wo she uniform na ni uniform na wo de ehye no enuru mu krampo no chese wasa che be ma bi wo tight corner enye nwumre mpo na wakase bi ase ya na se ewia gede ewia o na chese school girl yi wa pe boy bi ede na te tight corner na ebusuan ese wani ense se ye kan ede echewo boys dormitory na chese abrantie no ne ababa wano womo ekokope womo esesen ebo ye ewo ehonom no womo kokotena honom na ne ebusuan blow job yi BJ yi bie ne ejai be hwe chense de abaye yi chese wanya lollipop bi wanya ice cream bi ne chese wo twini no waja ni se pu ha ne chese wo gina ni ankasa wo have fun abra classes hour ekoso a chese nkrofo ensuade enkrofo gini die no wono de wahu ne se ada bi wono wo se wono gina tinka ono so na tinka so de wo so ono so wanya de won sepe ne hu ebie a chese wo kuta be ma ne wo twe ne se de busuan wa wunim de me ka ne hu nya se mechirichirim bebre de a che wa wunim de ye ka ho asem a chese eno na ekoso na video no circulate ewo ye abontin no na amadodo na ekase Debbie say ye a church of on woman in kwada no ho because no me bi no say no egusuku no edinfi ene bie mu susu no nipa na wo mo yes ade no susu no egu wo mo efi ansa na ye beka ebia nipa su mesi ye bebo ni din say ebia wo ye akosua so ye abena so ye adwoam ye bebo ni din no ye bo ni din an ye di suku ni din susu aye den abata hu ebia akosua wo so abena wo kosuku wo so enso ena chese ye koche no ewia ketekete se wo ma ye wo abrante bi BJ abra eye classes hour eye den eko
ɛyɛ ɛso enti sɛ ɛyɛ akyerɛkyerɛfoɔ no so ɛma wɔn ani kɔ nkwadaa no ho a ɛno so ebetimi abɔ because we die entwe ye ɛyɛ nimguaseɛ ɛyɛ indiscipline ɛna ɛkɔ so ɛwɔ ɛyɛ sukum hɔ no ma kyɛ sɛ ɛyɛ niwo paa sɛ ɛyɛ enwoma we ɛtɔ ɛyɛ dɛ ɛkɔ so because esi no hunhunu de mabunu no wɔn ehia saa enwoma we nyinaa ɛyɛ dɛ ɛdi efiri unhunu ade we de nke nim se wono wodofo bi akwa hia wodam bi na ne se mo amode bagigi mani a fine by say school dem pa na say video bi by na je se nkwada eti computer class computer room na je se wo twetwe eno so be ma ne be ma ba teacher ni so kire ya ade ana se wo mo kire wo mo ha wo be use APC nche se wono de wanya na je se wo twetwe ede ema abrantie no eti ede ya na se ye kire ye mofra no suku na ye do mo kon na ye ana se suku no mo so ha wo mo ana ye se abel fontenten ye abel so ena no so no ebre ye ma no adesua no ase ana se ma wo mo ede wo mo ewura sa nyoma no mu nyina se dudu na de ye so bo ebo awofo wo wo mo tete ye hu ebi no so ede ebo akyerɛkyerɛfo wo mo so no wo bani a wo mo ma ne nkwada no wo ye abra wo mo school mo san se ye de wo ma ba be hye wo mo ensa ebi no so de so bo no so ebo se ye technology ye wo mu yi ana se modern world ya ye wo mu yi nyoma esesa na ede ye hu ne se ye de che se ye abelfo no eno na wo mu so de subo no be se eno na de ese ye mabunu na na se eno na ebre ye mabunu no ase na so nyoma ya bobo so yi nyina yi ye hwe afoforo na se amangodo eso wo mu so wo sa nyoma ni nyina wo mu so nyoma bi se omo awofo omo achechefo entire na wo mu de ne de entisa na ye bibi man mu ede sa nyoma we de eko esom dudu na hu ni se we de enkwada no yenyi wo mu ade we yenyi wo mu ade mfafiri suku mu no na ne wo mu nkotena fie na wo mu nya ne wo mu pese wo mu enye se wo ma so wo ma dweba ene na chese wo mu ento wo mu plate na wo mu enkonkobo wo mu enkuro wo mu enfie mu na ne nimguase ne ba aba ade ama awofo no kwan a wo mu ntimi amfa antete wo mu na mu enye suku mu won so ade ntwefa ho ensemi ho ene sen fobra ebebetu edwa too much in comment section like a videos na share on all the social media platform so media ene ekia sikapada sene yebesan edi ehia ebi makram Theophilus Anani, so the best media school in Ghana there, and a too much multimedia college. If we say a band equipment apapa, a church for our quadruple ewadisium, any air conditioned room there, the band media law, advertising, camera handling, and a marketing there, and then a location at Abeka Park Junction. Fanamba ne boasio na wankasa frɛ na obi anda da wa na me mo bi kasa me frama wankasa frɛ abati